Makaba, Edibanya Support TV so. Like and subscribe my channel you mommy. Send ye beya a brandy brebia. The aircon the air babyano. Ebe ma notification. Our phone so. Now sweaty my hubby. No shia mamreni a mania. Near whatten in your one tay. Near what tea a winning mass a chilling nan. Nyan support ye siade. By me nan koi. Or haya. Nanedia. Misama wakaba. Ya agona. Yo. Say, me pacho ye fraguna no. Yaba asenie. Asenie busian me pacho mpese mu eson ana se isa. Yo, oba pa me dase. Asenie busian no. Eno so enye enso bibiri sa, ene enso bibiri sa. Nanso so omo ye wo mu di mu. Asenie busian no mu ena obiri konfo anochi ofiri oyaseni. Na asin na busia no de etie ne se na omo nana odi wo manim anase omu firi ni mu ebaaye no na efre nana amoagyata na no omo te bodam abrofo poto kase cave ho nana omo te se de medical kase na ye nana no medical baaye enam emoa na womo echichiri nipa na se moa na omo ho odin sin nipa ana moa na omo ha nipa nti etobre bi a na omo anya hunta bia bi se de be ya emoa no emedi omo awu no womo de womo se na omo ewo cave eye abodam Me pacho obi be ate bodan na omo anya hunta bia bi no na bodan na epono da no ana enti na aboa bi antimi nwura mu no medase nyankopon nim die mu no se de na yenyansi dan anase yenya nimdie a idisi dan nti na nyankopon nim die mu no na waye abo wura mu a emu ti se efie anase oman kora anase kuru kora emu kakraka enti enumu no na emwani bi etimi kohintem anase omkodam na etobre bi kora mpo no a enipa ene mboa no etimi eku wo mo a na se wo mo enya saa ahuntabia na se wo mo enya saa edan no enti na emboa no ekora ne nipa edi apreapre ewo ebodam enti etobre bi a na aye enibre sempa enti ye na amoagyata no woni na asefo no na wo mo hye ebodam a tese wo wura mu a unhunu se eye ebo okora na emu nyina yete se efie pepepe na wo ka se ede na wo disi ano no eno de wo mu nim die mu no na wo mu nim se ebia se wo da bibi ebetimi aba ha wonti o mpe bibi de hini ano na che se o mafa ne se sabri yi hunu se eye edan enti eboda no na Nyankopon nim die mu a waye ede ama nipa se ye ntenem anase ye winta eho. Yo, mat medase na me pacho asane ebusua no nkuro na omo ya asane efo no eye nkuro akese a yenim omudin ana se eye nkuro ewo kumase ye ibi na ye asane ebusua no se ne emusua aka no utimi bokumase din nyina afra no eye nkuro yenim dada na yo medese medase eye no kwasem asane abusua no so anase se de ye ka no wom so no wo nkura akese te se de ya keka bretuo ene agora nom ne ade no no wom so ewo nkura akese na wom ye nana no amogyata no ofiri ho no obetena adanse dompo ase enti dompo ase no eho na atutena no ebi so etufiri ho ede ba amakum aye kumasi amakum baby a stadium kumasi amakum stadium ha wo mo yasenefo sa ene bi so eko antoa wo mo yasenefo baby e bodua no mo baby e bodua no na wo kan obi abehunu baby anyaman ewo no fre na antoa anyaman ewo no wo mo eye asenefo echa kurum wo mo so eye asenefo kwa mo
on so eya asenefo Ejo so adakwaja achi kwa pa pepepe kwa mo ufiri ho a na wokọ adwo so no wo mo ye asenefo afi so no sabia son sabia nyaado otumfo na adonten hene ankasa ye adonten hene ankasa no on so ye asenini ena se utwam ekobunu nkura mpo a enkuransa omso ye asenefo anti na chesa netie na me pacho yesi krobidinde dompo ase se dompo ase dompo ase no minim se bi wo atonsu eye honum dompo ase anase o dompo ase fufuro bi ka ho ase de na me da ase pa ase de na me ka no on se edin no eni edin bebre sise na me ka se etobre bi ya na wo mu efiri se akuro no so ena be chichiri wo mu kuro no enti abre bia no wo mu kuro no wo mu mpese wo mu bema wo mu kuro no atosini enti da bia no nko chichiri kuro a wo mu firi ho nko chichiri kuro fufuro no wo mu taade wo mu kuro no din eta atukuro no so pa enti meje di se wo mu dompo asefo no wo mu na be chichiri ahase dompo ase ya kumase dompo ase ya samle yehuni na me pacho abusuan no makra aboa ne dey asenne abusuan no wo makra aboa ene apan ense brunika say mo se wo kana bat apan se apan kora de dablo ka na mafoni bebre enya de a wo behu no ense sabia son ko inkurase no dia ene ho de apan de wo mo nye nakora nkanka bia baabi ankwadu abonchi nko no wo mo ta hihyimu pa anase bode no apan no hihyimu anase se me kira se wokọ kochira santa se emua bi e wo ho no wo mo nya mpan wo mo ye na efrom na nkwasere but wo mo ni apan no ese pa wo mo ye apan no munya nti se wo a wonim apan no uhunu na nkwasere no a saa na apan no etie pepepe acho apan ye bibibua asenefo ana se de na me ka se akraboa no abusuan akraboa bie ni ho a wo manya bibia mo abusuan no etobre bia na ye ahokyere brem na emoa no aba be yi wo mafiri ahokyerem etobre bia na ye kombrem na emoa na aba be yi wo mafiri ekom etobre bia ekun mu kura mpo no se wo mu hunu kotokuo mfa kura nhyimu a emoa no anasa akraboa ya na wo mdidi abusuan anim no wo mtimi ye bibi sononko etimi yi bia abusuan efrim enti na ya no mtaade saa moa no eye wo mo akraboa no na wokọ asante abusuan mu a akraboa no a ya wo de ye wo mo abusuan ne ye no enoma anasa ntakraboa no wo mo ye maako num ena emoa no so nsebie son moa no so wo mo ye maako miensa enti saa netie aboa bia nso so aye wo makraboa bia nso wo mo ye bibi sononko e de ma abusuan no mate nana imeda sepa na mpacho me pese o se sisi nkuro no mo ya asenefo nkuro no o se sisi subi me mame yo me da se dom ye ka asene nkuro no a ye nka nya dompo ase sanse eho na wo mu firi a wo mu entamu aton na donso eye adanse dompo ase mo adanse dompo ase ena amakom kumasi amakom stadium ho wo so ye asenfo ena antoa baabi a enyama wo no wo ye asenfo echa akurom wo ye asenfo kwamo wo ye asenfo enkuransa boro enkuransa wo nyina ye asenfo kakra meka yo nana edase me pamucho abrani brebia me say nyansapo TV die ukoti ya no wa ha ho pa o because nyeme yesu anyina no enye nyansapo a ehin na abati we me mame na nansu aba ye ba ye beto aso si enya ndru abusua na awom na
emane ha ukra because me na oti hey ene yenya de yebenya onko ne ye ba sesia